Na busumi mo Akan brands wo multimedia Adom TV FM ne asempa ya de pa na eyemu antia Ghana mamre ne ho amane de ya ye ni nyina si na ne day twa to 31st March oh ya bodwa de na mu bodwa efre ne de ba no yenso ya yebi na nyani ko hwa de ne me ko so ho Adom TV etwaso Akan brands multimedia group limited no ase ene de Ghana bosumi dwumedia o sha ase bosumi ya hyase e ba wieye no bo hodwa e wokokomlemle ya wo fa so edan oman ya mamre ni amane ede sanso so ene hukudamfa wo mo ejina TV so ene wo na kasa wo kasafedi Adom FM so no enso so fa wo mafade mu ene wo na asemo edan oman ya mamre ni amane ede wo dwumedi na se no eduma sahene na ansa kwa wo toso nan ebepie mu wo na ne nsem bi ode ton sentrofo anim ene se Akan brands ye hye multimedia na se no abo mo homodin pan yi se Ghana bosumi wo mo di on fel so na sanso no kire mu se kaso bi ye Ghana ni de shokron ene na fade mu ene na asape mu na emomo no nipa ne suban obeda na di ifi bre yebe wo no ene obeda ne bonkonsu nyina ka ho bi ene manipa gro no ye fene se Ghana ni de hia me hu se ye Ghana month yi se atinti March bia ye nyina ye de ye hu jim Ghana month yi ya boye hu modin papa ye nuane ye ntade hyemu ye kasa me hu se ye mia ye nipa se be ma Ghana month yi atintim na me boy abaso ewo ye ntade hyem yasa ne ade no na me pese ye kai se se wo ye Ghana ni a enye atade hye ene asa nkuto otu anense no so ka de kan ho se so obi de ne sese na bo ka so ye Ghana ni de hwekronkron no ne kro ne suro so be bibia ebegu no hofin na de animguase abre no ne sense na ho hia se besa so akoye nchi na se suban ne yakofa so ye Ghana ni a usuro animguase inti wontiti ye nyina ne se unkofa animguase emba fie esise ye mia ye nia na ye celebrity Ghana month no ye de saade no eba na ye mofra eko Sunday school eko nursery eko masalanche no ye de sa huni hye ye mu se abofra wuni se be ye den na animguase embe kan wabusua ene ukro eno ene ma ye Ghana for ne krakra no ananya akwa no tewa ya wo no beka anwensem aba Akan brands no baso e wo dwumade soronko a Ghana bosumi mu wo mo edi ye wo man Ghana emu Adom TV ye wazo ye ampa Adom TV atafo ina tseyefo endan one extra emma henda no ina sana za ye wonta ashofo se ye wazo ye azapa no tsan why na ye wazo ye Adom TV ashofose ahwenza pa enkasampa ashofose o man Ghana da wase